me betena ha edi nsemi brew efa ya branch 21 year bia we kuku ne battery weeks eti update attention tv ewura mu enyaye post for nsa kansa branch na abayo one ne wo ne e kire mu bebre a obu akwala no eye da wo fi hospital ba fie no na eye ni kunu e kasem na na se ni nkomodie mu na asem nyina ne se wo mu fa akwala no nkoji skedru na no kura nyame ne wonim se agoro bi na ni kunu ene ni didie na da kro hye mfikire ba bi esi niema wo ba ya ne ba ayira na chese eye ni kunu a one ne wo akwala ya be fa akwala yi hwehwem chese wo kotwa ne ti na wo kotwa ne ti aposifo nsa eso ni mu no na wo se eye endra na wo se court etanse ebua na sem ema no na court transe no wo mo se wo mo nkotwenu eye wo ba no a wo akwala no eye o papa no so wo ma che mo mienu nyina se ye de o mo nyina ekoguma ye 2 weeks ansa court afrom wa be duo ma se because ne o mo ye no wo mo dwene ho a wo mo ntia se ma me wo kan ho wo nka ho wo no kunu nya mo nkotwenu 2 weeks na court frewa afi ye hu eye efo ye de bebo eye one ne kunu anama o mo tu ye efa eye sikantam a wo mo pe agye nyom hontem ahwere ye akwala wonu mo hwe o magye ne kra afi omunsam yenko eye Gomoa fete enkofa eye adansefo ekopie mu ho ensam omo de maye emrasisia na wotwe ye mu ane ye babo mama ne free central region se okunu no oyere abamu a ono ne yere ene awoba o ma wo ba kama 3 weeks old baby 3 weeks old baby o okunu no oyiri aka abomu akwara na ya asamfoforo bia ba akire e yasam ba ya yensenchuro ni odi asam yi ba ye eda mreku nyampon aba homa no so a wo ba ba kirekirim ama ye ne ye na dia ba akire no so wo boy amane ye eda mreku mi wa ha o Pejuzo na honam ti sai Yakopo adaruma ye ho ye din pa tete ogonkon na okunu no wayira mo ka ba mu eku wo mo ba nimpon no yesi asamfoforo bia ba akire wo de wadi wewura mu a wo na ade asam ne bre yen ede na ba akire biem yo minua sere odi kan no sabe pedete na be na nsani ne ene de beto ye tiefo ne ahwefo anum se okopie mu ewo anabe pimo fata kakraba anu opifi mante Gomoa East mansi mu a abrante ene ababawa bi a omawo na omoba na adi na otwe miensa no nyamra so omadi ni se omaku akwala no ne nyina ne se omode kwa kwaji sika duro na nasa pie achie ni se ene dei ene yede nipa yi akakopie mu ewo ye awutu bliku district court anu so emfifi mante mu ha ya awutu senya west district no na aye maami a wotena dwam aye he lordship ana he leadership aye na omikunto na wotena dwam mu na yekenkan krata no ede kire aye oyere ene okuni na binua ansa ne se ombeba no na akwala ba akokora ekan ho a yede hankoponso agu ni nsa a ne din edi Kingsley Yeboa ono adi mfie no aye doing song 17 years ono nso hyese ne sika ho nti maame ne bisa se Tvgh nso eye hwana eno mbebo mkire mu akere se ono nso ka ho ono ene ye suspect a okamo a okoyi akwala ndi free edan mu etimi edoje koma eye ababa abrante ya omutimi ekokun akwala no nti je ono nso aba be kan suspect no nzemi no kase yi enipa miensa ane ya che omo ede fasa asem ho eno ye abrante kura je so no anabamu akura je so no afeni wadi mfie no eye dunson entimi no kase yi eyade a maami a ono ene tie dwam ekyese police for a troka tabden se omu hia mo investigations ana hwehwemu bebre enti onfa asem no ontu enhyeda na mu ntimi koye hwehwemu ba bi omu ku akola no omu de moja no ekoye nia omu de kokoye ye na ade ni nyina enti mi no kase de eyade etimi aremane omu 2 weeks some samda enti February da na February busumi edi animu ya ne da tosu enum ena mo nsampamra na minua enam se ba ko no ye 17 years no ni 18 years nti maame kunto eches we juvenile entinya ade a yebetimi de na akwakopie mu ewo sesa eye omomodi 18 years na ade na ebetimi akwakoda entomo sepeti eye juvenile no eye Kingsley Yeboa no otoso miensa eye Tvgh no yenyinu enfan free eye success wo entimi no kasai oba ha ye wo police station bi ewo mpatem ha eno ne de juvenile nkola sabi omuni emfie be se ngotwe na adom kodi boni a yede omkokoto ewo ye fe obulu estate nte ho ena omde onu akonemum sabienu eye obi ene ni kunu anaso bi ene ne yire a omde
omo ne main suspect no so no yemfo nkokopie mu ewo awutu bleku police command no akache na nyame adom a bosomi a edi anim ya February dai etosu mienu no ebeso 2 weeks omo nsan famra na enko se hwehwemu a police force omo ye no omo ya kwakukusi se ntimi no bisa di agisi ade na ba ne se enipa miensa na so far ya chi omo ya chi ba kwa kamienu no amane yare mande omu nyina mienu no to police custody ene ba ko to juvenile police custody minia na yakra de sa asase no de ebeto epon so se yesi se oba na ono ankasa wo ne ba no ni kunu ne bo ni timpo so okokun akora na oba no yeso onim ho hwe sa na tie yo ne tie ni se okun ne de ababa wa no anim hwe se wo kwakukunu na mom na ma ya kire ono so aka ho se ebe wo akora ne teche kora awo ya hospital no ana one be man bi ka bo mutimpo se akwala no omekwa ton akwala no aha ntine ene ma ono so abe suspect ne se beginning no police for echi na omu ready omu phone no chat no mu se ebe se na ochi miensa na before na se boss na ochi ba akwa wo akwala nteche na no mo bo mutimpo se nko mu be ton akwala no oton no amamu no ana mu yi omani na emum se time na omu be ku akwala ne de na oba no enim bi se omu be ku ne de dabi na onim bi enu nti kwa no mo daadaa no ema so mo ne bon komo kura na ba ko eye juvenile eye boa yi efa akire ko wi akwala no boko ede ko hie obi e wo park so ansa na mo koku akwala no enti de hwehwemu ase ya difo na kyerese enam se ono beginning na no obo ni tirimupo so metinya ton omo ankasa ba o ma wo no enu enti no ma kire ma ka ho se omo anhwehwemu a kusi ba bia ene atima ko wie no enti minia enu nti eno ma kire oba no so ede aka ho no what is going on se sia de obi a pesikantentem abrantie se ne wasi ayebra se otumi so won pebre sikantem ye bi ne wo pedi wo hu ba bia kwa wie we ai se ya ye futu ama yen a yen so ye pesika de ne so se ye to ye bu atwentwa akra